Wogyedie sa Odoyefe sa bejna mo kwemwada empani fonso abu baby sa wa ma yonko antwankwa wuntwanko duwate enti wabusu sam no adwenbone ya hwese ni nyina wie wanim guasie ya oni kwada sani ye foni ni fiefo enti ya sro ne obewo bisa wonu anenya wa obeyo Oshisha no pa, oshisha ebiani anajude so. Nensu nyami sronti Wogyedie Agye unko. Yes, oni pana sani efoni ni fiefo. Eti ya sroni obewo. Fise wanu anenya wa obeyo. Oshisha no pa, oshisha ebiani anajude so. Nensu nyami sronti Wogyedie Agye unko. Where Obi-Wan Multimedia. Director Obi Nanansi Semye Director Obi Ose Wogyedie Agye Nkwa Director Obi Amisha wati Enti ya jaya be yugro na die nyame ehra no ne ye moni dua wati Legit. Esi babwa. Eje na mihuri. Eje na so hu. Yo pe so hu anu wa hu no. Esi babwa. Ena de ade me dam ha. Adani be si edem. Akosha Legit. Mumplano no. Esi babwa. Uye no boasia popa. So tra homa. Ubrasu kwanuma. Ade na mpia. Ebeda. Bubuku. Epaso. Okunu sire. Ubafu di ku ho baaye. Wo pare amna bo dwamenti. En wagera tira dem hanumo. Na meka na maka no masaka bio se. Suba wodie wo fa trefia ha je to no papa nkasa o kwa wa fa sene me kasa no mani nyi wa hwa mi sia bi o aso wona ne nkasa na ma me bia no wan kasa da nge Adepa ba be na wo die na wo ye ho wa de oni man so akoda ya na o ti de da wi na hwa anko mo hwe to Adepa ba be na aye Mene wo eno ba ko swa Legit de edam ha ye be usemi ena dania me dia na se wo no ba no na dania mu dia ye behwe tu de twen na bubo na ye looking go na se ka be me na nya na ka ma chiro se de tie pa shia na usi po pa tinya pambo fina bubwana so na ukune ba nda pena ukune ba nasa fande chipana ukune ba ni isema machese majini wa tiasi bro majini mtiasi de jamu ajwenjene meko Paul fio na makobusa ndi enti odi asem kese wi to so mfa na asem ne nto nchen na ese woko o maame mo ho no ekusise mami li fa no to nchen se me ne aniji nkura why ne aniji na
Papa me say akroma ho a de na wo bag ni ma wo de America akama ahye wachi sa power. Eh. Wa so me nyina na wo fia. Adepa. Madepa baby. Urabo. Sweetie darling. Gehini mi opono. Na Adepa ne bale sana. Na piga kra menya maya watu promade. Wada kra brechi so ha. Hey. Yes. Você não me filho, não quero uma coisa mais filho. O filho. Né, filho é no pamu da o pie. Afena oba. Ali patri do outro menino me belimu. Wana mitifi. Esse me pie ko pa adwuma. Me pie ko chinchina na sa afena ma do fie. Ka bisa mama ne mpo. Na bisa makwan so. Eti mama ne. Oko he. Ko pa adwuma. Adwuma be. Adwuma kora oko pen ka kire me. Na me bie da na ma na beda. Oko he. Pia no pamu afena oba. Akwasha won pana ho ho. Ofi teacher. Oko ya afena oba. Kwai. Adepa makache mpe bisa je wo dwen ne Me say, baby a oko ye no san kokko da ho. Na nya de self no baby am abeda. Why? Na sa no nkonko dan. Anya nya masem. Baby a kokko da na family say baby a oko ye. Ja sago. Baby na mani kuma bre. Matum. Adepa fasa for be bi na. Me penso me na me kura tete. Teacher. Sa me kura me hwe wata adi no. Bra. Hey! Adepa tu be oso yin konya o. Kofi teacher. Wo pie frifia na atade we na hye. Ah, tese wa kompran wa koyi anode odi frifia ha ko ye no. Wa ko wuregu no ma afofra hye on. Wa ma afofra hye. Se wo ko pa adwuma. Kwai. Ko baby kro na ko ye na akwotesa ho. E ko wuregu wo na wa hye fofra hye abegina ha. Na ka je ni ko pa adwuma. Sa ko aka che ne se me se matum. Nti o ma pa na da nchi. Ade me so wi ma bi mi la me ko da wai. Matum. Sa ko na mi ru matum. Nti da bontin. Ebi ko akwa no ko makoda ho. Asama wo ka no wo a wo dwene ho na ada ka che se wo ko pa adwuma aye. Wo ko pa adwuma amre na wo ko pa adwuma ya. Afuna wo ba fie. Yo ko pa adwuma anopa e ba na dwo de entre. Adepa nye se ne hye ase yo. Nye wo yie. Adwuma be na akwa ye. Onsi be tia ma wiabo. Okoso amoda. Ana akoso abro. Se me ko ye adwuma me ko pa adwuma. Nti wo nya aye. Ma nya bi. Ni wanya bi na afena wo ba. Okọ hye he. Wanya bi no okọ hye he e Kofi teacher. Bi mi na mi wura de. Enye oba adem na akọ hye. So okọ hye oba adem. Ebi ko akọ en ko to aso. Bye. Ni nya me nko. Adepa. Yey. Me ko da. Me ni kum me ko Na me na hin. That one thing. Ana baby ko na akọ en to ano. Ko to ano na da. Bye. Aba yo. Me ni kum me ko da. Adepa. Adepa. Hey. Adepa. Adepa. Ebusia boni mu yetna no. Ebusia boni mu yetna na se. Ofie nipa no besre wonanim. Nenso obwa na kuma mu yesum. Ofie nipa ka so besewa.
Neso nyame nyina wachia me nuadie odo be fa wa ho ne ningwasie mu neso nyame so nti Wogyedie Agye onko oni pa be sani ye fo ni fiefo enti ya so ne obewo fisa wanu adenya wa obeye oshisha no pa oshisha enwiane anajo deso neso nyame so nti Wogyedie Agye onko Wosibia mu makwakwa ebubowa wotobo bobanswa esanba wa woso enti ya jaya be yigro na de nyame ehira no ne yemoni bia wate Wiasi mo bia brabo ye obi ayi keke obi kwaswaso ye obi apa nanso do nyame aka fa me ho no oyefo ye kosi de kra ebebem ti se wonti ase a woni nyame nkotwe wate Etimi na bonse ata okrama ninsa ne babewa na nkoto ne de ne jidompe otafo ninsa ne ngwase ne o ha beba menue nkwa ha no kra Mediemi Wogyedie sa oyefo sa begyina mokwemu ada ho empani fo so abu baby se wa ma yonko ntwankwa wuntwankodu wate enti wabusu sam no adwenbone ya hwese ni nyina wie wani ngwasie ya oni kwa basani yefo ni fiefo enti ya so ne obewo biso no anenya wa obeyo Oshisha no pa, oshisha enwiane anajo deso neso nyame so nti Wogyedie Agye onko Yesu oni pa sani yefo ni fiefo enti ya so ne obewo fisa wanu anenya wa obeyo Oshisha no pa, oshisha enwiane anajo deso neso nyame so nti Wogyedie Agye onko Hey, Macho. Hey, also I will feel broken. Sankawi dear ya, and Kawanim Antiana. Oti, Aunt Sana me, much lower draw. I'm why I'm a bearman at Ginasu, Chidem. Eh? I just open my chawans. Naimpo, and master you be a wolf your hen na. Obey. What you can change Obepra, Ubeconsu, even impo, Same. A bass major area, Obekame, not Macro Jayakujalene. And son, I will bear my net to your Ginasu children. I guess I'll be our boy. Obey, my yes. How and Penny say, Uko and was matching our cow. So wait, and now a soka crown no soon and bear my bedina so dear. Ah, me, no so one of her. Mesu wo wia mesu wo nyumre empo anade de suom mesu wo ah na me wo so kura me dware no na esi ah ha ho so si me dwa wo dai si me dwa wo ha ho kura so wo la me die eti be men e be dira so die ah mi he oh u pira akra Kwana ngongo choro bimano daro shoni yeah yango yeah to yeah yango yeah na baba yeah power si woti me fi wo nyankopon wachi akonya me kuma bi ho abusa na akoya nfa so be na wutu iwanya Unyankopon obo won wantimi amwawa na nsa no adwuma ene betima ayode ona betima aboa na wo nipa dasani wona hwan se obetietie nyame asem so no wabu oyefo ne se one ne dotie na wo ayode obebu oyefo ne se nimdie ne nyansa bia ni nimu eni tumi bia ni nimu na adwumani ninsa power tweti mi apo nyankopon power tweti mi apo nyankopon
me na me mpacho. De ntwisam wo. Madie no so na me de yenkoto ntwe na mentimi ne na wodam hanom. Ene de me na me ni nyame nkasa ma. Adepa. This is informal. We need some jam to be over. Enter me. Yeah, you do on the problem. Well, you would be so me pretty more than me who could. It's in your dear. And I say, where you will be. Quaba. How can you? You should be of passing them. Oh, I know, like, I am. I'm born here. Send them to me for Agye crown kwa. Na me in the man I'm a Yaa Agie. And none of thee. I'm born here. My coat won't quanta. Abba. Na minimisa me unkuni amekutuma ni newu Papa ade no ko huna na dwi ya ama waboto sa aseme Adepa Papa asemu we mpodie meka maka ne sen e de akere wo no ma Papa kasa Adepa Papa o kan ye mentie What can be a way? Adepa sen na se wa ye baifu and none of thee se wa any a won bi aka bom akume Ayawo oh no ubwa se wa tumi ya okay ya tro sa okay oh yeah Papa Yala. There was very much in your country. There was very much in your I said, I'm going to do the benefit. It's true. Now, I must see you now. No, mum, your bass, your babo basso. Now, I showed me. Papa no qualify. Born a word said it. A being a coupon. The other. Do you do she? No. Oh, well, the only problem, shine bad, dear, shine. Go to Judiciary. Me keep a woman here, Bedo. What? Me. Hey, a woman sounds me,
Okay. The family, Kwame Auguste. Kwame Auguste na. The family. Kwame Auguste. Yey. The free nephew. On top Kwame Auguste. What family? Nemo mo be from Kwame Abo. Yeah, akwa we pa. Mbabo me chan du ba se me dia frame Kwame Abo. Ebi am papa dia mo from Nkwa go bia frame Kwame Auguste wo ba do me. Ha? Sa to me nto wa dum no wai. Kwame Abo. Nde o yakopon na adom wo fi wo na mi. Sa. Ani. Na Onyankopɔn bɔhyɛ ɛda wo so. Ɛno nti kwatena bebi a wasom bɛdwo. Na wobɛnya ahomegyebea na twɛn wo Nyankopɔn ni. Hey. Essa música na mami. Umayila. Asem wo ye bibi kai. Asem tumi hoto. Mo ka wi ezu o ma yela. Ese bibi wo. Yɛde ɔsoro tumi, ɔsoro animuonyam, ɛne ɔsoro nhyira ɛbae sɛ yɛba abɛhyira wo na Onyankopɔn honhom atena wɔ mu. Sabe? Lagi aqui. Kwame adom. Onyankopɔn no atie ne honhom
And before na ko bubu abonefo no Where obi film so? Yeah. Ose Wogyedie Agye wo kwa. Ereta obi. Amisha wati. No no mapa. Stay records. Stay record. Woni kwanda sani ye foni ni fiefo. Enti ya from ye obewo. Fisa onu adanya wa obeyo. Oshisha nopa, oshisha ebiani anajo deso. Nesu nyami shronti Wogyedie Agye uko. Yes, woni kwanda sani ye foni ni fiefo. Enti ya from ye obewo. Fisa onu adanya wa obeyo. Oshisha nopa, oshisha ebiani anajo deso. Nesu nyami shronti Wogyedie Agye uko. Ereta obi. Okay. Asem ne dawe. Stay record. Woni panda sani e foni ni fiefo. Eti ya sonia obewo. Esa jonu ni die nere onamwa. Okuku seku oni pawo ye upa. Obi tu ni kramani so ni pa. Eya no kreso ni pa ne jasamaya. Fiso ni pe bia enu anu makokone. Wakwati fi kwa